me sai nsuo no de metia ne nsem me wo down sa ne ho no top obi atutuo enye daya na vision physical watutuo pe ti ma sai nsuo no kuta watering can ne mi se na etu na bebo watering can no ama na papai nso bullet ni bi ankame Abusu yamame na wase na memo akwa babiem emra GH report so ene mensaka of penny e wo hanoma me ne no e ba bedi enkomo na oba asante mampon eni kura atwa ho ahia sofu yi abusua ne dwumadie enya asem keto akra na mewo Apostle Richard Kwame Ajay e wo menchen ono na yes of penny e wo Calvary Riches Chapel na Martin zenzenzen bi ene namu mampo hanom yese sofu yi ene ebe bi osi so kura chese enkrofo bi kwatwe tu wo ne so a na enya asem keto a ene ka wonte ase sofo dwumadie mu eduba bi ese ko market bi ekoye asori ma chese enipa epu begu ne so no na enya asem keto akora be pese me ne sofo di nkomo na yeje sofo abrabo mu nkomo kakra na bibibia etimi koye sofo akwaba ya jamia mejidi se bibia boko Yesu adom bibia boko sofo we de mapo wache na ye kase Apostle Kwame Ajay a oye hwan Ere me dase. Ye ka Apostle Kwame Ajay na ye ka osofo a ebrebi na obobo e o mampon ha obo kuma pem kakra na okotena brahafo kobo Kofi Badu Krom team be mfie 9 na nyame frɛ no ho ma na abeye sofo ene. Wow. No, what's so pain power bobo gina? Ya born in there, ya bopa. Fire from nyame soma na se wasofo die mu no e ba ne sei. Oh. Ma nyame soma na ya sofo die no born na ye born. Ya kwatra Badu Krom no na ye ne de ma me be ye sofo no. Ye ne Wanchi Pioneers e bobo 1989. Okay. Nti ye bobo na ye share born number 9 no. Oya ne nsasa na me report no man reference ade bi kuta opeso ode wo me share da na reference stop game no eno o se ba won nsem to ba ne nsa na bo 1 2 3 ego bo white So for audition hu ya na say bibi na kasa kire o ye share ball na se see ya no ye no say players obi a wo de oye to oye ne nsa ne sa okay to me report on reference yes ba won se stop game no to ba ne nsem no o ja ade no gu e form to jade any go from na me dem na me boot no etitia so e abobo no be 5 minutes to within be 10 minutes time na ma put say obi a wanom nsa no wow me hunu ba bia bo me mobo me enyim mfrim de me wan say ye yi mafrim de de me ba reserve side o me top from no mada nti ye pon ball no kra na nipa na susu mu de me ko fie wow ma ye mre Nti eko beye 4-5 days no na emma bi ne madam Fuzito wo mampon na Blanson so free mampon ye no mu nyina na wo no se ne oba ne se sofu bi wo Badukru domain kru ye nko obo mpae ma wa de wo mu no obeka kire nti ye ko na sofu na brother wu sofu bi e fa no Reverend Osebu nso wawu na me mfa ne crazy ti ye tene ho se ya to opie ye na no se to yes and me yam shime the players ni nyina enetiwo no say wo your friends and me say friend Kwame Ajay was born ne de wo mo bi mu obey sofo obe preach nyame asem pa me so no my plan nyina ne say me ball na ko professional me ko manim ti man fa ko divoir anko abrochira me fa ba bia akọ ti o kan sa no say nipa kro odo ba ha ne da na se ade ne edibe some days ka ho nke bekun eya agbalagba ke bekun ti nipa ne pa agbalagba go nti wo di utitia so na wonni ayi bi agba afa ho ke bekun ti sofo ne kan sa me yem hyeme no se me ma wa yi bi no bomb pipe ma me direction bi na me koye efiri on me hunu ade no bi wow me hunu ade no bi ti ma hunu bi no na
of two car from Doma in Kroba Badukrum, Reverend Osebunsu, or Bepemi. So yeah, bra sorry. The ason de nano kwaya me den. To watch me sa nyadaji wo me ho. De ne wo hu na me hu. Enti ebrebi oba wie bi na ode me kwa asori fie. Na o ka che sofo ne so o ma na nya de wo so. Ti ampa e ko be 6 months na say ma adwena akodi ho a makoma akodi ho a me bompa fasting dry fasting 3 days kra me timi ye. Eso still na born no e wo me trim. Enti kakra na okache nse nyame se me preach na asem ti me nhyia asem preach ba bia me kwa kwagina me preach bia no na nipa ani gide me ye no ho enti at the age of 24 years na me ja football se me mobi enti me namfofo Isaac Asare a obo Black Stars number 2 am teammate Isaac Asare yana no copy atuna French border bi so ko ball te ho an ye friend under 17 a ko ya o de call professional Isaac Asare George am teammate obon kotoko bo go face call professional even Karim Zito na okochi kotoko yana na okumapem enti ball ne de enka ye be ko yanim ba nyame so ege ye free mu enti 24 years na me ja sami mobi na me ja bobo ena preaching no enti me free mampon ame ko no na me de ball ne ko brahafo me tra ho 88 89 90 91 92 man si mampon da ma ntra badukrom amma kumasi ba biada ena me de ba ya ene ye di gina mu a ye di aya sofo ye de ti gina na so nti ubisa ya nasa Ewusua yeguso a yebo enkomo makacho se me ne Apostle Richard Kwame Agyei na ebo enkomo no wo so pani wo Calvary Riches Chapel nti so pani na ebo ne enkomo wo hanum sei sofo yenhwe wo sofo die mu no wo yenya problems bi problems yenya bebre ebi ni sei bi ni se asori yemu no umfa no boko attacks ewum problem bi am fan se emre bi me ko ti se me ba 92 no ne ye carros kakra e de support ye ho nti ekodru ba bi anwumre bi ti se ye se ba bi a ye eyi no me de watering kan ekosa nsuo abegu me cabbage ne mani amaso nti me sa nsuo no de metia ne nse me wo down sa na ho no top obi atutuo enye daya na vision physical watutuo pe ti ma sa nsuo no kuta watering can ne mi se na etuo na bebobo watering can no amana papai enso bullet ni bi ankame ti mai ba ko wo the other side no say sofo etuo na kan to dimirika to ba na me gina ho to hwe me ho nam say ankame aka watering can no ni mienu nyina papa ma nsuo na nwuruko sofo sa amna na wadi adura na me ni aduro me am bitimi say a divine intervention the divine way dey say nyame save me that day no enka na o busi no woni nyame kasa ya na say woni abofo bi wankofa du fa bi a say ho de man say ye bompai ana nyankopon so frewa owo covering bi a ode maw enti me se wono a ade ne yes ano me man to kan na mu ana atopra kopenti minim ba bi e free ba ti me tisa botaren kan num pepa eni nyina papai how papai na nsuo na nwunuko ti papa ne ba ya o hwe me ho a etuo na nka no se ha onyankopon no so enti me ankasa no the very day me ba man kan che mabusu ani bia obi man kan che obi a ti na no na me ne makola Alex edin komo na make no say so for we dey maintain that I'm saying papa na no e carros e fa na ja last just last 2 weeks me share na me ne nanteko ye plot no so was so for the very day me yam shi mi o enti se nyanyame a nka da no an ka me wu atonwura mo hey ka me wu atonwura mo
enema bebre esisi by when say na me can say my life, my story, my thanksgiving. You sure? What you say nti nipa bia wo baabi a wo free ni baabi a wo kɔ. Nti baabi a wo kɔ no se nyame ka ho a ɔde wo bedu. Na soft mama mi say o. Yeah. Say nipa na otutu no. Wan ti no ankɔhwɛ sɛ You just say yeah hwan abesi ne. Wan hu nipa kro. Yeah hu nipa say e be fa nkyɛn wa afro soro wa ba no ɔkɔ dadadada. Na saa mmerɛ na ono obi wɔ ntawanta bi a wogye sɛ oye obi ho ana. Minua sɛ wo de sinipa fie fo bɛn atamfo. Sɛ me ba me hyɛ mpae bɔ ase de gadagadaga kyɛ sɛ mpae no me hyɛ ase 9 a gye sa no pa 9 nti ya nneɛma no nneɛma so keka bɔ nneɛma nti me ne obi any case by nyankopɔn na me de meka sɛ ɔgye me ɛda no sɛ nye nyame a enka me wi ɛna mɛsan ka biem on say my life, my story, my thanksgiving no nneɛma esisi ebra ya fa nyame aba besi this time metim sɛ ebi mu odu sure sɛ etu yi die wo de me nua wa yɛnka no korɛ sɛ nye nyame a enka me kɔɛ ɛda no we dey wo kan kura dey sɛ ɛyɛ mpofiri mu nipa no wɔ nanim na watutu no aba fam nnua wɔ hɔ na sɛ wɔto aboa no wɔ soro sɛ wɔto no wɔ fam ne nyame asɛvu me baako so ya sɔre dan yɛ wɔ ɛyi hɔ a SDA hɔ yi me wɔ hɔ a na me hyɛ ase sɛ me preach wɔ asɔre dan n'anim ti me preach a ti me first day, second day, third day na sɛ Wednesday anopa ɛna me ba be preach nti anadwo na bɔtɔ me bɔ mpaya me ti akonya no mu a na nyame ka kyɛm sɛ ya soma wɔwɔ bi wɔ dan mu so wɔ mɛka wo nti ukɔ a kɔpɛ wɔwɔ ne neku no nti ya kan saa asɛm ne kyerɛ me a mete no na me kɔ so bɔ mpae na me wife ti akonya na me ka kyerɛ sɛ ne ya ka kyerɛ me yɛse wɔwɔ bi wɔ dan mu nti me nkɔpɛ ne yɛse ne kɔpɛ neku no ti na me hwɛ time bi na abɔtre na me se mɛkɔ asɔ dan mu ti me ti akonya no mu a me wife akɔda ti akonya ma famu ada de me hu an sɛ nyame de ma wura asɔre dan mu hɔ de me hu an sɛ wɔwɔ no apie wɔwɔ tenten kɛse na me de aba bɔ no sɛ ti me ti aba no bɔ na me sɛ wɔwɔ ne ti ate na wɔ presa mu jatata ne fa ne hyade ɛde no kwanti ɛhɔ na me ho ba me ho so ti me kɔ dan na boy ne da ho nti kɔdwo bie pono no obie na me sɛ nyame se wɔwɔ bi wɔ ha nti yɛmpɛ ne nku no wọ́n sɛ wɔwɔ ha deɛ a nyame aka kyerɛ ɔno nko adeɛ wɔ ha me nua yɛapɛ aboa no bɛyɛ 1 hour yɛn ho no me so me preach a me mpɛ sɛ ahomakye sɛ amɛyɛ deda ha wɔ bi nti me ma ne bɔ 6 na ma preach 1 hour na abɔ 7 na ma pɔn nti sɛ mixer no a esi wɔ na FM mic receiver ne si so no ɛna wɔwɔ na abobɔ no waba abɛhyɛ ase na ɔde ne ti ato si nti sɛ nka me sɔ ayinom si ana pa nti ya pena ya hu no nti me ye na me ka cha akwan sɛ me preach ti ya wo ma nanim ra no sɛ wo hu wo no a onka ti me preach ya be 10 minutes time na akwana na ye kwadwo makola akwadwo sɛ sɛ wo ni yi ni ti ye sɛ kyerɛ no no sɛ na sɛ kwadwo adan na me wura adan mo ɔsɛ papa message na wo preach na ɛdɛ nti koko preach bibia ni hɔ na wo nti ayi ni a na wakɔtena akyire ti me preach wie ya no wase so nyame ye no kwafo wo no wo hye aya anu wo hye na me se kapro no tum fa ba na da no brem wo gina fa ba no wo ade na se nti ode wo ase ne wo na pie me boni se na ne ti ate se de vision nyame de kyerem na abo ne ti ate pe emoja tatata enti nyame de in ministry nyame aye bia mame wa ye bia mame papa enye nyame anka mente ase I tell you ya na ebi se nyame nsankyerene no nyame nya bibia ase bia nyame me sanka ba ko bia nka ho me gina ahemfie nanim ho preach ahemfie ba no mampo ahemfie
Pese Satana market ne nko so na e wo side. Dadam ho no. Dadam ho no. Ti me gina side ho preach eba baby a omde danki to bi asisa. Ti me preach Wednesday me preach say obi gina ho a o kamisim. Say ade na o ye me no me bofom na ma chese wa toilet egu wani magu ase. Na so far wo ni nkrofo problem ana. Masa. Opani ye chese obia ne die nyame aye no. Obia ne die nyame aye no. Enti asem America mebo me sofo ba akodi. E fa no Reverend Asante. Obekọ retire pokra wo 20th December ya wo Faith Gospel e wo Kumasi Krofum. Na ne yere eton ade wo store wo se nti omo nyina wo ho ene yete ho. Nti mimi preaching no omo tinchen one Morgan e bompae mame. To omo bompa mbo hu anse akwa no be hu an se oye se waka wayam ya cha wo se obi obey ni bia no nipa kro no bofom se wonni nyame a obofom ana okotole gu wani gu ase woni pam se mi preaching mi hu ye nahi to waya ti obama mani po na ni mam ye Holy Ghost na wow na bobo mani ura officer na Reverend Asante ameboni din metwema Yesu amosofo pani ono okọ retirement Kumasi omde ne kwahye wo ma nnua bro san na wo dwada de machi wo omde ne kwahye ase bompa ma oba akwa ne ba na obechi amensem wow se gina yi ba na se de esi ato no enti wunye obi ahwe enso so na obi wo ho adwene wow ebusu enkomo ne de pa makajo se mene Apostle Richard Kwame Eji na ebo enkomo no sofo sof pani ewo Calvary Riches Chapel ewo Asante Mampong ebusu ya unya bra na wowura mu ene sof pani akwakosom na se de wo kansem ne de begiri mapa se okwa eni ma betimi akoye ewo honom na sofo yehwe fa na ko preach ya yese enipa epu ebegu su ya na unya ho twabere yi suta as a first time de mfidie no edwa bia mekom at this time I crusade na mfidie no ntino ne kom no ya na entimi nkom marketplaces no bia na nka bena bia me preach Mampong market na makọ oku ada so masan preach na masan ko nsuta ene other places no enti me preach ya me nua Akwadwa Asante oye police ni sisi ona odi machi esoso memu ti me preach ya na ote wo hwe wo ya ne se de obi mfa ne na ntwe ade no me se ma me tintin bia be gino se fa oji mi free okọ ba bia no ma be gina mo preach na mo ha ya adwene aden na me bra na police ne lubisa ne se aden wa kan on kan o peti o mpa no watwam ko na ma mi ba me so na me se gina ba bia wo gina no ti me kan ne mic no sa no nsuta market wo adwene ba bia o mo ton adwene ne na kwasefo no sa side on side ade ni si wow enti maame ne ba me so atese wo ba mo ame ani enti me ye fast na me call manim na me de me nine sign line e ko se nse se wonnim na wo tra line no asam e beto no umpe kasa wa de ne kuta no fakọ me nka wo ti fakọ ti me kasa mic no nyina nipa Mampongfo bebre wo asama me kai adwini fo no mo ti me se maami se me tra wo be me de me ya wo be me de ti me hu anse wo dimirika wo de ne na si line no wo tra line na me hu mic no ne peja no ko wi mo bofom tim owurusa wina tiesa na mo se ya chi ba ifo nsuta market ni nyina sai dwade nyina ba me ho ne ye ti me preach ya na me se so hu se me ni Yesu a ana Yesu ni ntimi mu anka maami we kade odi be yem no odi ayeme enso nse me nkan no Yesu se me de me nsa kan no anka mo problem emfa me nsa nkan no ba nkonkon aslen no da wo presa to all pray no na me wie maami bi wa wi e fa no maami ya nto no ya adwenefo ehema oti ho ti me wie ma maka na be sesa me ne ma me kotrem akom me gya no na maami ne se sofo yes rew na se maami me srew ka se yes rew de na se me na maye ni bibi me so me nya ne wi ho no da ho wo da wie no
na ɔsɛ wode bompa na ɔsɛ memmɔ ɛhɔ na papa baako firi na nkwasefo bɛpa amakyɛwa sɛ mo ma me nsu bompa yɛgu nsu na me Awurade ɔsɛ buo wi ɛbuo adansifoɔ na po na bɛyɛ da no twa so buo ti buo obi a ɔbɛbɔ so no ɔbɛbubu na deɛ buo no bɛbɔ no so deɛ ɔbɛpɛkyɛ wei wabɔ so pagya no hwie gu no so ana ɔsɔre no ɔno ɔkoro no na yee tifiri ɔmeme siwa ɔmu sɛ maba obi amfa ma asɛm ni agoro ɛno no wow nti sɔfo yɛbɛsɔre na maame mfa wo nwura mu kakra sɛ na wɔka sɛ wabɔ boy kumapem ɛnɛ kumapem ne hɔ biom kumapem sɛ ɔmo ɔbɛyɛ second division bi saa so far baabi a mode kumapem kɔduruyɛ ɛnɛ sɛdeɛ nneɛma sitie ɛnɛ no wohu a ɛyɛ wo dɛn ɛyɛ sɛ nka team bi a all players association nka yɛn nyinaa yɛka ho nka sɛ na ka sɛ George ne Karim Zita Okuchi Kotoko sese ɛne Kwasi Owusu no Nara no nyinaa yɛ group no mo nyinaa ka ho nti sɛ ya na wohu ne saa ya na ɛya sɛ wɔsɛ wonya nka team no ɛwɔ hɔ ne yɛ ka sɛ weenum na ɛbɔ team no na nka aboa team a nti ɛni wɔ saa na ɛha kakra na wakɔyɛ former player di ma mebisa sɛ so far mampɔn wohwɛ sɛ deɛ park sɛ mu awonwene ne se ɛwɔ ha yi a sɔfo abɔbɔɔ pɛn na still na mɛka sɛ wani da so agye bɔɔ ho na nnɛ park sɛ mu ayɛ ho ayɛ de ama mampɔnfoɔ yi wohu ne sɛ park no deɛ ɛwɔ sɛ nka mampɔnfoɔ no nyinaa ne yɛka bom sɛ bɔɔl no ntama na yɛbɔ premier no wɔ St Andrews hɔ no na wotɔn nsu a yɛtɔ wotɔn aduane a yɛtɔ biribia nipa ba kuro no nti yɛde sika ba nti no sɛ nka yɛn nyinaa ne yɛbɛka bom sɛ kuro sɛ yɛ hene nka ɔbɛka yɛn ho no yɛn nyinaa yɛyɛ na team no ayɛ team ɛno ne saa no mɛtim aka na nka park no so yɛn nyinaa ɔmo yɛn nkurɔfoɔ wɔ aburokyire mmerɛ bi yɛn nkurɔfoɔ no bi yɛ sɛ nkɔm ba wɔn sɛ mmerɛ bi mɛbaa na mɛ sɛ ɔmo ba bɛboa ma yɛn no bɔɔl no ɔmo sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ asitota bi ɔmo yɛ sɛ yɛn fɛ sika no mmerɛ wɔn na ɔmo sɛ saa deɛ ɔmo so mpene ɛna ɔmo gya yɛ okay nti no sɛ yɛka bɔ mu a I believe sɛ yɛbɛtumi ayɛ na ɛyɛ by the year keka no nyinaa no yɛka nyame ahoɔden ne ne cover a ɛyɛ kɛse sɛ time bɛba mu na next time bia na yɛatoa so sɛ ɔmo wuwu yɛ nyame wɔn so wɔn nsɛm ne deɛ ɛdɔɔso mea me ba me third born ewu wɔ quality ɛma sɛ maka sɛ yɛbɛnya no so time nti ɛma na meyɛ obi engagement yɛfrɛ me mmirika mede nante kɔ tu mmirika saa kɔduru hɔ mekɔ ne yɛde screen green atwa ne ho ahyia kyɛ sɛ yɛpia no abɛwura ka mu nti me wife gyina hɔ saa time awo me last born Priscilla ɔhyɛ me wife akyi ne me bra wife Abeta ɔmo su dede me ho ane sɛ me gyina hɔ a meyɛ sɛ mewura mu a ɔmo sɛ wawu nti ama me nwura mu nurses 4 doctor ne ka ho quality doctor no nti me gyina hɔ a wɔn sɛ nyame mo so bibia wɔn sɛ wɔde aniɛden fam na mehu sɛ doctor na awura mu sei na nurse for mmaa no pii ɔmo kɔ nkyɛn nti me nsa to me bɛn so come out no back to life hey na mete no ho na doctor na say what omo di nsu asisi no so na omo busa say papa no no say ne papa no na oye sofo say what nti a happen by 2-3 nti next time ne ye kan na ye de ato aso mate sofo ye ko wo asem be etwato a wo beka asem a etwato de say once nyame ama me prayer camp okay ebuo bi so da koma mo abetwa ne nyina wo so ama me okay ebuo bi so a eye kama ye de ye mpaebo bia efre wa adom fie the prayer city of God a nyame anu munyam ete ho mihia mo a me de chichire ho no me nkwa ma ho de ntime plus no kra ka be e4 bia wasim tua ka ho etua bebre ti amanfo baba beboa yan ka be de na etima chichire ho no na yetime amenyame asem na akoso na so obi epeso oboa wa wo number bia betumi obi beso oboa me number ne 024 7064
518. Chelsea be man. 024 70 64 518. Edini ya Richard Kwame Eji. Okay. Eke Apostle. Apostle Richard Kwame Eji. Chani pa ba ko mienu yi ni enkoy. Ma chia me dofo mata Eji. Me yire papa bi. Ene me mani nyina na Priscilla, Dora, Abeta, Higa. Mami nya kwa kus na bra ma wo mama 7. Wow. Be man kan. Ti me chia no me chia cover Riches Chapel asori me nyina. Wow. Na metie fo so. Obi asem message si ase say the boy you din there odoyo de pa. Don't dey there. Don't dey there. Me yire ya helper. Oh yeah, me backbone in ministry. Eniema ya famu no. Se enye oba ni nyansa ni nimdie ene na ona me nka se mo ese. Obi de me call ba bi se yenkume. Da kwa me ba o de me yi konfo no ne bibia ne de omoye ni nyina de akire. Egu nipa ne fon so na obi yi ye na otwe odema. Ba me se aso da me bompo na nyame aka akire se obi si yenku obi de ko bompa na se no. Ti anadwo no me se no. Me dru fia me bie pro ne sala me wife ti pro na chi. Oso obi de ko ba bi si yenku. Ti nyame se yense no. Ye adwane has. Enti me yire de se me boni dia. Obi the other day me tetrotrom kumas obi se emanye kwanam se emanye. Oso wa yire pa hwan ne binya. Ti me de menye wa yire pa. Nti se unimu a me ka akiro. Ti ma me bi se ene o yire na me se ayin. Me nka me yire ho asem bone da. Waye. Nti na me kasa no. All right. Ewusia yene so pending common ye de bisia. Maka cho se me ne Apostle Richard Kwame Eji na edi enkomo no. Na wo so pending ewo Calvary Riches Chapel. Ye de enkomo no ebesia ye se ebre se mu no. Beto aso bo one day na e follow page on TikTok GH Reports or Facebook obet me afule GH Reports obet me so follow my personal account which is journalist Kobe. YouTube ni there as usual GH Report TV e ho a na ebutu yakram.